Ɛfiri sɛ abrabɔ a yɛbɔ nyinaa no onipa a wɔ mmɔbɔ onipa a woni nyinasoɔ ɛwɔ Kristo anim ɛwɔ asase we so ɛna obi a ɔba asase so wansom Kristo. Ɛsɛ ɛnɛ nadwe tie nkɔmmɔ na mene wodi ne yɛ. Obi a wɔ mmɔbɔ paa wɔ wiase na wɔyɛ Nyankopɔn tamfo kɛseɛ paa baako ɛna obi a ɔba asase so wansom Christ. Ɛsɛ ɔso ni mfa so ma Nyankopɔn. Nti sɛ ɔsoro bom na asase gye sɛ kinkirei nipa korɔ ukɔ gyem. Yɛka ne sɛ nyankwada asɛm o ɛyɛ ade ɛwɔ hɔ. Enti mɛsrɛ Nyame ma ana Kristo ma ne adɔfo no mu a de bi evangelist mene mu bɛhyia ne sɛ ewiase wie bere mu ne yɛwɔ no yɛnsa nkɔ yɛkyi. Ewiase kɔ a ɛkɔ n'anim nyinaa no aka kakra bi na aduru amana no. Aba amana bi da hɔ saa amana no so paa. Aka kakra bi ne wiase akɔhwe amana nim. Nti obi a woyɛ wiase apɛdeɛ na ma ewiase mu abrabɔ ne so wani na wansom Kristo biara no hunu sɛ ɛnya de sɛ ɔkra benya nkwa. Sesei metete no media ne so wo hɔ no ma no akɔpie video bi so. Ɛsɛ Ghana for mmeranteɛ bebrebe young boys 16 years 19 years 20 years ɛde wɔn akɔdwondwon secret society. Obakate God bless you. Kɔdwondwon secret society. Ama sɛ wo metime nya kokodu ababɔnten ɛyɛ ho video ɛyɛ ho advert. Obi timi bie na no ka sɛ bonsam ɛwɔ ade papa ɛde mount onipa de sɛ ni bra no ma obi hwɛ cars hwɛ fie. Ampa ogina media so na so camera ana cars yɛtwa no ho ahyia no aso parking light asisi so. No aso so yɛ ka ne sɛ light ahodo na blink saa. Ote sika no bondo na no aye ne sei saa ote sika no aye ne sei saa wo se hwe sika onuadofo abrante wo betena efie saa be hye fie saa amekomakum sika na ya ade nyina hwe sika wo sika ne nipa bu an wo kansem na se mam kwahwe comment section me bowura comment section ho no nipa bi pre hwehwe saafo no contact said be yom bitim do ho akogura brother se kopie video bi so saa o media ne so utikam ana wonam na hunu se obi ayeyie obi edalan krusem obi da ka mu temanhye mu a enye san nhire ne nyina na efiri Nyankopɔn yo enye san nhire ne nyina na efiri Kristo tinado be ka kire o se bonsam wabesina konwa wo wiase titiw ne Ghana. Wahunu se na wie yaba enti wonam kwa huru bebre so twi nipa dom de kɔ na heniem. Obi abaye bonsima adwuma na bedi bonsima chi bia nso obekɔ gyem. Enti asempa mu afutuo ene Yesu Kristo no kura nsɛm a yɛti media so a yɛka no ne pa akyɛw ahobrasiem. Obi a wo life so bia wo ye Kristo ni akɔ asɔre biada woni na hɔ na enye hyenhyen nyina na esika woni na hɔ na bo bre yi wo Kristo na sa wo de ahohia ene abotre ene onyamso mpa di Kristo achi na Yesu Kristo daachi oma wa mu a wo na ya brabo mu nkunimdifo. On se Ghana hakura ye wo kasa bi se enye driver ni ne wakwa wantimi ama ne mom ye ka papa driver na mama driver ni de wakɔ abasomdwiem enye minim car ka minim katu mitimi ye car overtaking be se mitimi san car be se 5 boom ana me ka car 5 boom esan ho no akonya akwanhia no driver ni driver watima kɔ abedwa somdwiem edisa na osoro ahema no de wadi nkunim ene obi a watimi atena Kristo nase na owura Yesu Kristo aka kye ne se mo afnapa no kwafo akwapa no kwafo pesere ko wagya henim. God bless you, but you
enti eno ankomo no a yedi ye no me to aso ne sesei bonsam atwa wiase akire nipa ana ekristofo nso odi bi akire yen enti o kristofo bebre eti kristofie eti kristo nase onto ka onye onsi fie ontu kwa ne bi onya nkrofo sika bi eto hunu se kristo akiri kura wodie no faso ni so ntia eja abambuo ene aworeho ene ase adwene ntanta menam kristo asam so tufo se onipa bia wabewura kristo mu bia no eno ameka che ose bo adwen po se ope heaven akọ bo wadwen po se ipacho bebiri ope Yesu Kristo aheniem ho na akọ wira ewiase wei ye nyankopon ne boy nanso ehye bonsam nsa edie sanse ewiase wei hye bonsam nsa nti enema wope ena oye no gum anu wato ewiase akonode huduo nyina bi ye nipadua wei eni gye ho ebroso anu ode ba wiase mu etu onipa bia wosum Kristo ana wabegye Yesu Kristo de bia no se wanye hunhum ni na wa ma God spirit and lead wo a honama kono be wiawo na honama kono wiawo se pa afi wadwene no akoma no ba be di wiase achi afi niama etu onyankopon mbra eniama etu Kristo apam wa hase de hu wuram eti Kristo mama ne adehye kronkron ye mfiri ha ye obabi adaache ye kro eye New Jerusalem kurukrunkrunim eti enam komo no amene udi no ede se no ade no a matudi se di Yesu Kristo achi na so onukurem kopema wieye ema bibia ntete woni Kristo dom ema bibia mese wunyam som ema bibia mese wugidie abranti ababawa me maame me wofa efri se wonyam sompa emu akatua daache obi ka che o se Kristo som edafom a oboa nyamsompa eden papa so de no kwere pa bedi Yesu Kristo achi awieye bremu nyangwada asem o medofo se urade amwawo entintim wase a untime da ewiase we etimu ese wakotena wom na me pa che wo yere te Ghana na buruchira wo enya senketwa tiniu aburuchira wo nya senketwa na sama bei wa hye ho so saa na mai eze yesi sama na ba wo honom emaya no enya senketwa kokwa tuntum anu mayi ho saa no mu na mawia so ukoka omso mu tu awia na minim so mu ye wowo so mu ya prao so mu ye wonyine bedwene ho amenti ase ozuga mu ye wo na atu awia ana meboa fine awaba enti awia na bo mo tu awia no mo tu on ho na ehunu mabinum no mayi wo mo saa na ndika kete no ade nam obu okura pieto kura wo nhyebi no ahye ade ayi bi emu uhunu mu nyina no ode na mabonte no ode akotena beach eze ukofa bi no makoda anasa obeka wo yira wo Ghana no ahye ho so ana hana nyamsompa no wono hallelujah enti se wanyere wo ho a bonsam be gina de ketua bi so amwa hwiase wo Kristo na ebeye kutwa ebeye ka bi ebeye nkekawa bi akeka woni padua wanka ho asem kura na wanka bone kura dia ene na wasem enti de besi bia no obia wo fra wonso wo Kristo ni bia me pa chawo me no life so bia no omodina ne gina ma Kristo dina asem so dina hyede so
som no nukurem kosi awieye na obi a wɔsom Kristo kosi awieye ɛwɔ nukurem bia no wɔne benya nkwa botire no. Yoni asempa etinsia ne yiye mu a ɛyɛ aduosia obafia bi. God bless you. Medase Yesu Kristo ɛka asɛm bi ɛyɛ futusɛm ɛde kyerɛ yɛ yɛnhwɛ mu asɛm. John chapter 6 verse number 60. We are taking our first reading from the book of John. We are taking our first reading from the book of John chapter 6 verse number 60. We are taking our first reading from John, the book of John chapter 6 verse number 60. John chapter 6 verse number 60. Yɛnhwɛ asɛm bi ɛwɔ hɔ. Yesu Kristo ɛwɔ Capernaum. Ɔnoma sɔ dɛm. Ana ɔhyɛ asɛ sɛ o deliver ɛyɛ message bi ɛde ama ɔmanfo nyinaa. Na ɔkasafa ne nipadua ho. Sɛ ne nipadua no ɛna yɛ agyedi a ɛbɛgye ewiase nkwa. Na ɔkasa no na ɔne ɛyɛ Yudafoɔ no di nkɔmmɔ. Ɔsɛ yɛgya no di ma na wɔsrɛ so na hwan Yesu sɛ hwɛ ɛnyɛ Mose ne maa mo mana wo ɛyɛ magya a wɔ soro no ɛna de ɔsoro aduane ɛmaa mo. Na meka kyerɛ mo sɛ me a mewɔ hɔ yi me nipadua no yɛ aduane ampa. Me mogya yɛ ano ne ampa. Di wodi me honam no no me mogya no ɔwɔ da nkwa. Enti kɔyɛ nkyiwahyew ɛne mentem ho ase ebi ɛwɔ ɛyɛ ɔmanfo nim. Enti Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ ɛne ne nsɛm ano ɔde ma wɔn wɔ Capernaum hyia dɛm wɔ that very day no na ɛnsene wɔn adwene no makomam. Ewiase sɛ Awurade ama wo ntease akoma a wɔde bɛte kyerɛ nsɛm ase a wanhwɛ common sense ni bi ebegyina asɛm ketewa bi so ada no wogidi ada no wadwene. Etina de bia no yɛba life yi so a na metufo na mekyerɛkyerɛ sɛ obia momɔden pɛtwerɛ kronkron nya de wɔ fon so. Bomɔden so beto Bible to be too fie to be too dem for be too kem adwumam leisure time wafa ready ɛbɛboa wo kra ɛbɛboa wo abrabɔ ɛbɛboa wo Kristo sum nyina so na omu bɛyɛ du na God spirit nso bɛkɔ so atwea bɛn ɛfiri sɛ tromo ansɛm ɛyɛ Awurade ɛhonhom. Etinam saa yɛso mu omu kansɛm bebree afei na omu hunu sɛ asɛm no ɛne nkyerɛkyerɛ a Yesu Kristo ɛkyerɛkyerɛ ɛwɔ wɔn mo emu no ɛnya de so betimi ne Awurade anante. Bɛsɛ bɔmɔden ne di Yesu Kristo akyi na so no kurum kosi awie medɔfo. Ɛma bibia ensan wo ɛwɔ Kristo akyiridi. Ɛya awra hosam. Obi agye Kristo akyiridi ade ya me ho kyerɛ me. Obi agye Kristo a ɔsom no ɛde ne ho ma abrabofin bi. Abrabo ɛso nim faso bi. Abrabo a ɛkɔ seyim. Sa abrabo ne nyina wieye ɛyɛ owuo ɛne bonsam gyem. Eti Kristo manma adehye kronkron ɛremunyamfo Awurade abasa ada di amaye no wagye yense wode ye kɔ ahenie kronkron New Jerusalem mu. Enti baabi a yɛde ho abɛhye no ɛyɛ Christ Jesus ni suhyase no a wɔde ne mogya dehye kronkron na toye no momie mu ne kese yensom yie ɛfiri sɛ ɔwɔ ade papa bi ɛde ma yɛ daachi. Yentie nkomo no John chapter 6 verse number 60 to 69. Epacho yentie. Wase enti nasuafo mu pi ɛteye no wɔka sɛ asɛm yi ɛyɛ din na hwan kura ɛna obetimi ɛtie. Ɛna Yesu ɛtenka ɛwɔ ne mu na ɔkase ɔna ɔtenka onu mu sɛ asuafo no ɛnwinwi ɛwɔ ho no. Ɔse wɔn mo sɛ weenum atomu sintidua ana na afei sɛ muhunu onipa ba ne sɛ ɔkɔ soro faako a na ɔwɔ kane ne nso verse 63
na honhom no ene de ma nkwa ohonam de anya hwe ensem a maka kire mo no eye honhom ene nkwa na mumu binum ewo ho a wanyini na Yesu na wonim wona wanyini efrifiti ase ene de obeyina ma verse 65 na oka se wenti ana maka kire mo se obiara ntumi ema me nkyai agye se agya no ede no ama me ansa efiri so no asuafo no mu pii esan wono machi na wone Yesu anante bi hallelujah Kristo manma ene adofo no menwie yo Yesu Kristo representi ensem wei ede kire wona odinachi ya anka yenyina nim se so obi bedi Yesu Kristo achi a enkempempie no eye ne nkire ene ahofama ene ensenkyerene a oye ne nam so na ma ma ginadi na omahunu se one ne nkwaje ewura no nanso se wona na edinachi nyina no na dodo no akoma no eni Kristo nsemu wona ne di Yesu Kristo achi sa abre ne nyina no dodo no na wono akoma eni Yesu Kristo nsem na omo kanim sometimes ewurade asem no epia bonten a etimi ye onipa dasani wadwene mo kesene etoda wotimi tetro nsem bi anase Kristo asem timi ka asem bi wotimi trase din na wodwene ho na asem wenti se nete and because of said dodo na ninti ase ewo tro nsem no ensem bi mu ninti no ama bebira asan won machi se bi ne si titibirim Yesu Kristo epenso ebra wone edom ni hia Capernaum hia dem na wo kire omo se ni nipadua ye aduane ampa ni mogya ya no ne ampa di odi no no ni mogya no odankwa eto farisifo ne Kristofo anase Yesu Kristo achidifo bibiri sintidua ebede na we atimi de nipadua ma esi ni wo occultism wo ritualist monhwe busu sem a woka tronsam se ebu wonom dodo no abam amomo san wonom achi omosan wonom achi o omantimi ani Yesu achi bi enei ni nsususo no abi ana ekoso ewawie biremu yes ni nsususo no abi ana ekoso awie birem ewo dodo no a Kristo soma no monto ayi etum nanso menamowura Yesu Kristo asem so etu adoforo nyina fo se die Kristo asem tie no se wonye obi a wo pe heaven akwa untime nye da untime nye Ewurade Yesu Kristo asem ekasetia ememasem metwetwe mpana basa mebubo adwama basa nanso eyi obitin se na ntime betimi akwa asore pa atena wo saa a meye oba me twen se bema emeye me ho ade ansa na me na kompam that we die mentime mumbra we die eden ancheche we die mentime etimi ya brantie etim betimi atena wo saa na me paache bibiri oba no amene ni tua na mo wa aware yem no me ne na tena se wo kununkunu yem ekopem bra me ho beso me kwakoye ne ho ade ana we die mentime entie ne enipa bebrebe tie Awurade fie nanso omode hunamu niema bi ahye omo ho bre amenei dodo no ayeye mfonso ewo Kristom ana omo tete so ewo asore fie wasan wachi Kristom a wo baaye na mepaache wode mfonso abetena mu a waye din ewo mu a utimo no Yesu anim no wasan wachi wapa wachi wasan wachi afiri ne mu wasan wachi afiri ne nkyai na so obi san na chifiri Yesu Kristo mu na mepaache obebere wansakra na dwen enyai sa subambone eni anomonto basa yei na wansa amma Kristo nkyɛn amahwehwɛ wagye a saa brabɔ no de nipa koro bɛkɔ wisɛ no ameka kyerɛ wo sɛ Yesu Kristo kan wase sɛ mo ansakra madwe a mobɛwu mu bɔne na onipa wu ne bɔne mu a ɛhefa na ne krɛkɔ wei nti na metofo sɛ adɔforom ewiase wei na yɛtimo no
Enema bebre na ekoso wo sumase, both spiritual and physical. Die be ko bia no. Obia me ne wahia wabeji Kristo adi. Jinama ewurade wate. Na yenni Yesu Kristo achi wo nukurem. Ye yansum wo nukurem enkosi awieye. We said wo sum Yesu Kristo ekosi awieye no, wona benya wogye. Hallelujah. Wasene wo ka kire Yesu Kristo se ensam no de we dia no odin dodo. It is hard for us to obey. It is hard for us to listen. On send the Kristo asem kura ti ayeden. Kristo Yesu asem wo ye no kura ni ti ayeden. Wo de ye nhya asese ye ka prophecies ye. Ye hwe ni pa ba bi gina so. Si start say ye prophetic your life is here. Ube nipa, ube nipa, eba be wuram. Aturo ni din ene kura wo firi so. Eje bibia wo obepem komhye. Hallelujah. Nenso enkomhye bia nsene Awurade Yesu Kristo asem a edi nipa konkwam. Na no na Farisifo no hwehwe nsenkyere ne afiri Yesu nkyai. Wase ne mamu nya nsenkyere ne bia wo. Nsenkyere ne ba ko pe ne wo mamo. Ene se yo na nsenkyere ne no. Eno na me de mamo. Mami Ophelia, good evening. Radin Shaw, Baba Kid, God bless you. Remember me, Lord, God bless you. Lena Enterprise, God bless you. Do was in Radin Shaw. Salvation, I would you made in a Ugusu Wuti. Patrol life in a bit my power, no tap screen, so be at my cover. Obit my Sunday request, no be Janaso, come, Obaswa, Name Patrol me with you. Mammy Rose, Radin Shaw, Medasi. Tio. Enkomona me pa minimum day. Me si di Yesu Kristo achi. Di besi bia empaba. Di na chi kudwa wie. E wo nukurem. Na enya danya e no me ka che wo se ewiase betown. Wo be hyiehia nyama bebre. Ewiase betan. Nanso wo taye no mu no. Yenya gidie bi se ye wo daache papa bi. Kurukunkun bi. Ahoto kuro bi. Enigye kuro bi. Bese media no so na boys no no mo ye sikanie no mo ye ne say sikanie ana me comment say a few moments later ana me funda kato ho me comment go the video na say ana me say a few moments later na me funda ka sembo no eto aso yes sa so ne kwakọ wie wo no star ne kwakọ wie it is say ya anya careful. Now could this anyamanachi and them say Ghana ha and them about what be bed won't could akugura hukapomu ye free be so travel ye free kama why all because of money no the so as a sign no the akojisika no the akoje edin said be obit mada benzin obit mada 4x4 a Honda RCV no aton ne krama bonsam na wabeji nani ana no so benya mahuhufo anu obebo sa abra no awo oba no amu ani ana hwa say the boys ne nenu sikadu na sia ba omu ni sik ene ne mu ye no omutime che wo ba pa na edurura na ka kire ne se mon sacrifice ne se mo chi nipa no a mo mfa se kan apaso mo mfa paso ene se kan wo ne sa enikai mo fa wo ne basabasa all team no na sika na eba all team no na sika na eba ebi hu video pia bonten no mo ka za hwe wo ka se sika na yedi ne kwa wo be discover hodi no this kind no wo lady no life the one ha chop no team chop o mo the one sa kopim bro wo ye Kristo mama Baby Awurade Yesu Kristo de wa brabo dua bia woni nso na fa hote somo na yi wa adwene mu yie edi na chi wo nukurem na se Awurade se wo obemu atoka ni bi obemu asifie ni bi obemu otokwa ni bia enya duro enya aza enye se wo kodwon birbi ni tumi na be yense nkire na bie kwa de amawo sa na wode ye na de hallelujah wase na asuafo mu pi ete ye no woka se asem yi eye den
A lot of disciples hear the word of God and said to themselves, no, this is too hard for us. Enti negana ha ye won sorry da bebrebe wo mu a obekọ no enipa kakra bi natim enye bibia wo no kra sofo ani kenti nipa kakra bi enipa kakra bi ne pe no kra enipa kakra bi ne pe no kra o de media so aye ti kra no de hwe obi platform or so life wa wonipa bi ho no ma kakra bi o no pe no kra dodo no anso epe wiase niema fane niema ade mfa enkwaje mere nipa bo ne nipa cha no mu goso enhira kan so wal me life so na de bia wutie Awurade Yesu Kristo asem ade nipa ko nkwaje wasi ensam no ye din obi a oye hunamu ni bia no ohunu Yesu Kristo asem se din enti obu on ma ene din password no be ma Awurade me de obu me se ye kan kura na e bia we nokware gidi asore gidi kokwa asore ya me wo ya asore papa enso obu o life wi so a o hwe na brabo esi na mo nkyere de kama pa na mo nkyere de e very good nanso ma asore de mintimi nku mo mra no wonten no akane se ya ma asore de kama pa nanso me de mintimi nko mo mra no mu ayete intimi azu ye ni mra o aye Awurade na wo mra Christ Jesus o mra wo na wo mra ye ni mra churo kronkron no edamatiri sa so dem ebi na da ya asore dem na no na me ababo bi kasa kafrache na can say abranti bi ahia no so de no betu kwai akwa abrochiri ohia no obepe no so de no betu kwa abrochiri no so de no betu kwa ati ase no ne na twempena embra twem no so ne de anya de se obema ne nada one ne behia na asori awoko eya asori kese ba akopa wo Ghana ha oko Methodist tini o Methodist ni anu ahia be ma so obeboa no be ma na so obeboa no so de ne betu kwai akwa abrochiri na obia oso de betu kwa akwa abrochiri na ekowi ase na aye ifiade yo ifu ade yo na one owura nto be ma no ebesra no a otimi de agobone saa ema be ma itimi tafre na se nyina eye de ombe ye nyina eye saa ne ma basabasa ni nyina bi obi okwasore oti Kristo fie isa kwantu na amaso ana wafre me ana sisi be ma no atwene ho be ma na atwene ho be ma no emaniska biem omfre no entine ofre me na nkaagya se akwankyere bi wo ho a meboa na ma waye na watimanya be ma ne bakia sere be wo betimi de na tukwai anam si eno sa abrabo we na ankasa na wom na ankasa no eyemrato na wom so kwasore kwase ai no obo asore ni di anam si wo ba wiase na wo bedi Yesu Kristo achi no Awurade asem ma kwan se bosa abran ujina fonso wase dabi anam si unim se de wo ye no woni be ma ne nkonkoda wo se de oba ne be ma nhye mu de ne tie den so de wo ye no kura de tai kura wo Awurade ani uso so obanyim na babu ka fiade wi a oka ifiade yo nge de wi kura na wo ye no kura sine dwumamo enti sakra watwi ne fa homa Kristo
na nya bayifo bia na eye wan kasa no ada no bayifo ana wo se wonhyira se eye awurade kora na yi bema ne ma wo a hwe abraba a wo ne bema ne ebo ebeye den e da awurade tumi atumi abam abede sana enei emu bebrebe abrabo ye wiase abrabo bone ana ebinom etie awurade nase ebo na so sabrabo we ebeye den na daachi wanya nkwaje e de ma wokra Kristo mama Tronsam se ye de ade nyina kwakopie anim Tronsam se ye de ade nyina kwakopie cry Jesus anim na obia bebu ne nkonta baako enti na me no mie no wa hoden na yetimi keka ye ho ne yakoba no mom yemfa nyamesom papa ne Yesu Kristo achi wa hotiem odeboye di bia nyangwa obia otiboni wonya nkwa ntia edi se wa ma Yesu Kristo wo no eso amamfa so amawo na oye wadwen se wode bone bebo bra na obeye nima bi wosumase na Kristo asem so die beye denama na wankasa do nyansa na onindie bi abata ho wakase adon no de babagie wabubra bi a wo pa obeye failure in the sight of Christ eti na asem no matu de se yenkoso ani Yesu Kristo achi nsum no nukurum kosi awieye menkoso kwe hallelujah wase asem ya den ebeye den yetimechi na yedi so enti saa anamontuo wei ema asomafo no a ombedi Yesu Kristo achi no dodo no asa won machi biso omuhu se Yesu Kristo asem no a edi nipa konkwam no enya de so metima so awurade asem no enwuno awurade asem anwuno so pese asempa no sawo yade a na obetimi agye awurade asem ti se kuni awurade ate se awurade asem no ti se edo bia enwuna drugstore yeton ana bibidro wonya awurade se opayaresa wondima num bibidro wonya awurade se opayaresa wondima num edo a enwuno sa na Kristo asem tie awurade nkai enti asem no ekura tumi na eyense nchirima onipa bia waye krado se wani Kristo benante akosi awieye enti ebra Yesu Kristo de enkwagese we ekire oman no dodo no a entimi anya asem no na omusa omachi efiri Yesu achi nebisa ho se wo mo musa efiri Yesu achi no omawieye ebewie wonse won mawieye no ebewie wonse adofonom Kristo manma mom ye nsan yachi ewo Yesu Kristo asemu Kristo asemu bia eto afom anase ebabonten bia kura biribi ekura hyensode ekura nkwaje ekura tumi ekura deliverance edise onyankopon nipa bi osofo bi de nokura nsam o kire o se ade we nya twehu firi ho a emfa biribi fufuro bia me bata ho empini witirim enka se na we de mejaye ameye dai we de mtum firi ameye dai we na maya we na metu ho na mo a we na kura me mo a we na akokwa mi o me de mejaye se wanyere ho anyaye a Yesu Kristo ba wono wonfa ho se ana den yo wasi akache wo de akache you were told Mama Gladys, good evening. God bless you. You were told, but you didn't listen. The basa akwenya bia ni homa opim. The Kristo mama mama yentie fotu sewen. What say? Bible say na omudodo no a 66. What say efiri eno so no esuafo no mu pi esan woro machi na wone Yesu ananti bio. Hey, asemene hu. Wase wode Yesu Kristo ananti bio. Let's just say their entire life they couldn't work with the Messiah. Adentia if it's omunuma ye bone.
according to John chapter 3 verse number 19, 20. Was when Timmy man or Coreno, or Timmy Mahano, if you say, what would you my bonnet? Omunyuma, Oma brabo, and your papa, Oma brabo, and your bonnet, dear, Omujana Bonsimaginum, et Tinyat is who beat me, a bedi Yesu Christ. Mr. Radi Yesu Christ say, and Anna Omo brabo, your papa. Mr. Ura Yesu Christ say, and Anna Oma Yumanya papa. Na yintimi na chinkosia wieye. Hwe, Yesu Kristo akiri die. Emu akatio. Yesu Kristo akiri die na som kronkro a yebesom no. Odofo, onsum agurade ewo nokurum no ho da. Onsum Yesu Kristo wo nokurum eno ho da. Edimesre adofo no nyira se abrabo die mo ayedede. Asete mo ayedede. Etoda de die ho asam timi yede. Babi ade tibeto. Yisika sam ye dwuma sam itiminya challenges bebrebe na so mama ye ma emu bia mu yabem ama Kristo mu nkwaje ekwan a owura Yesu Kristo mu gya ne nti ye de anamu atietia so aye kɔ kakrakra no be pa kyɛw emu bia ansa achi ishanka Kristo de nda amen. Verse number 67 was ena Yesu say dumienu no say monso mo pese mo kobi ana. Yesu Kristo ebisa dumienu no se monso mo pese mo kobi ana. Ena Simon Petro bu ase awurade wanche na yenko na wo ena wo dankwa ensem. John chapter 6. John chapter 6 verse number 66. 67, sorry. Jesus said, I'm reading from the English verse. What's it? Then Jesus turned to the 12 and asked, are you also going to leave? Was it then Jesus turned to the 12 disciples and asked, are you also going to leave? Simon Peter replied, Lord, to whom will we go? You have the words that give eternal life. You have the words that give eternal life. You have the words that give eternal life. Was it Master Jesus Christ? Owura Yesu Kristo. When I was down kwansem. When I want some edinipa konkwam. Won chen wo nipa benya wochie. Won chen wo nipa benya dankwa. Won chen ana fa hodie wo. Enti enya wachiridie enkudi ho yachi. Peter small kind no. Because asem no ekọ so no eto wonu mu nyina studio mu say eh na Jesus Christ achiridi say na tie dia no I can't withstand. No. I can't withstand. And the son me say if we are senti bebrebe ayo ma sister all life is why you wadwene ye wate. Ye wadwene ye na wo to hu ma wiase a wiase be di hwamo. Bema nti wo se me nkwa sori. Me boy nti me nkwa sori. Adwuma bia me yenti I don't have time for Christ. And I'm a Juma de say there. I cause I said the Juma de me say nyansa nketu oni papa na eba. Say Juma de say the buso kura say me nya kwa kura nkwa so de o. Say the me ntimi kura nko. Me ntimi kura nko. Mame. Adwuma nti ndimi nkwa so re. And as I said, yes, sir, Jumano, the iron dear, the iron is a fin, FF, intimate me two crack, sorry, Memendano, me say, moi, because as I said, dear Jumano, say, I feel the menantino, as I said, me yeramona me to me show marriage managina, and ubiet me, yes, at a fish, I sort of grab one could be best 6 months, best 6 years, best 1 year, who is I saw them with that, and a debia would take a jumum and a whoopisiga. I bet that's what another go. But you can was say.
oko kan wasem say obetra Yesu Kristo asase so wo so nyina chi obetra obi asase so wo so mfa na asem nyadwuma de obo so bo asase no a wono no e de ne miratim wo se som no wo so nsom no on kan hwe o no on kan hwe but the da obeyi ne ho adie no and I will be who stay and back. Why a big mistake? I don't know. Kristo mama. But be we yase. If we are fufuro bi wo ho. Okra wo ye bone no. Ne kra kwa go huna mane wo se wiase ni. Nti mesre. Yesu Kristo hwe asuafo ni din. Ama o se ya no mai. Monso mo be kobi ana. Mubekubi monfefo na ekoro no de obekopo oko de okotwe ne mpra eko de okodi ne boye chi ko de okodi sikadrofo chi ko de okotran ne konkwensem oko de okọ abosonsom so oko de wagya koko ho na eno no chese obi a dispatch we de isi ndimi ni akire we de ndimi ni akire saa na me se na ekoso sa suba we na ekoso ene wo preach say adwensa kire nipa nya bone ya say we di asem we di eden asem we di mintimi enti na nsori bebrebe no kura nsem anu mu kura mu nyina no o ma wuri so o mo nsori ni egu anu ma futu afra say de bebe bia ye pe enti ende ensoda bebre won ma training ntimbi ensonda bebre e wo wiase de Ghana ha awurade honhom nte ho because no kure no adi ni papa ko kwamro o mabona seniem nanso no kure ye no kure o Yesu Kristo asemo makwa o se unu se Yesu Kristo asemo pie pa ne woni pa ba ko mienu bi enu nti asem ne bae edi mempirim wakoma enye wakoma dendende wo enti awurade asemo da woni pa da sani wasena ebinom koi na Yesu Kristo dane na ne hwe asuafo no ama wase monso mobekobi ana eye question ana Yesu bisa ho ena Peter se awurade wan chen na yenko wan chen medofo wan chen na waye wadwen se wo ko na wo kro no beboa wo abeboa wo daache bewie sai wa brabo no bewie sai wan chen wani da so wo wan chen na wo hwehwe moa wan chen na wo do were ahye na so ebeboa na Peter hunu say they come from far away omutra se hunu say Yesu Kristo be yen sencheni bebrebe apart from sencheni no omutra se hunu say no this kind of person we haven't set our eyes on him or na say ye hunu bi pen ye hunu say wo yen kwaje wura ye hunu say biribi pa bi wonimu ye dinachi a ye nyira ye dinachi a ya brabo nya basa enti Peter jina asuafo na nem ana oso wura hwanche na yenko hwensencheni a wo ye onam poso onyane awufuo wo hwensem a woka na ye kan say baby no wasesa na Mose ni Elia ayi ne hu adi e de abekire wonom na omuhwedi Peter was say wow this is the Messiah Yahu Christ Jesus the obeme baby papa tana de Mose ni Elia no kan ho ase no we have set our eyes on him ebra Yesu Kristo crash as say wo kan atane ho ase mo John chapter 1 verse number 43 ho bana no ene ho kakra no an Peter hunu say no o mahunu onyankopon tasefo ba no eti Yesu Kristo biena no kasa na no kuransi ano se wo wura wan che na yenko na wo na wo dan kwansem it's you wonum nsam de nipa konkwem medofo amene wahia sofo odi nachi nanum asem de wo konkwem wadanfo ane nanam no nanum asem de wo konkwem ede wo ba Kristo nchai yei ukunu na wona na tie no me pa cho bebiri nanum nsam draw edo ba Kristo nchai wo yire na wona na tie no nanum nsam ne attitude
ne neyeye ne suban de wa we si dress a draw God's spirit e de ba fie ho a draw God's spirit e de ba nkora ne ho a draw God's spirit e de ba me pacho aware no mana was wona what down kwansem. It is you that give all the word, and I say 17 a woman e de nipa enkwaje breed nipa. Try to follow any person that show you a way to salvation or a route to salvation. If you ne, okristo ni bomodin se ubedi wo bia nenum kasa e de wo konkwaje. Bomodin se wo de ho bebo wo bia obetime lead you. So rasye anase nia wone ne nam no bomodin se obeyi woni pa bia na akwan no ofaso a e de be konkwam. Don't forget, Obabu sunsumini no. O kan somafo nyuma no a. Bible say, na obabi eyesumantuni, wade akonfosem amani wura no anya hodie bebre. Ane na dako Paul no mu twam, na de bia no otiatem. Wase nkrofo we ne nkrofo a omo kire won kwaje kwai. These are the people that show you the road to salvation. A message kese pa ma ya to na me pebrebe maka ho asem. These are the people of God that show you the road to salvation. So in this life, we have some men, we have some God's people be ya omunchire nipa enkwaje kwai. If you follow them, you go to hell one day. If you follow them, you miss the heaven road. Yana to the nipa bebre dwen say em say prophetic anase edi yensem ena ebebu nipa. Edi yensem prophecy ena ebebu nipa. Me pese me kachi obi a wo me life so dwa say prophetic ne sa niema na emfe nipa nkonkwaje mu. Eye hunam niema ho adie nko a. Mahunu we. Emfe nipa nkonkwaje mu to life susufa ho to so. Susufa ho to so. Me pese me kachiro brain na wo sha ade bi nso mahunu we akogu nkrofo life so na ye hye ne nkom na aye din na ote wona aka se nkom hye ne ba ya na esi wo ho emfe ni pa nkonkwagim me pese me ma wote asesa asem ba ko pe na di ni pa konkwagim ene si onipa beji Yesu Kristo edi no abo ne bra se o Kristo ni papa di Yesu Kristo asede so di Yesu Kristo na hyede so emransam ene na hyede a wode betimu di so open komhye yabo so open komhye wo Kristo mu udi communion open komhye wo Kristo mu oja mbradwen open komhye wo Kristo mu oja nkondombo open komhye wo Kristo mu pa chew tienie wabra boye wabra bono busa se eye obi de adwuma ma wo timi dum nokre wontan wo bi wakomem abufuo hu mu nti mu ana wo de saa ne ma we nyina abebara wo ho saa na saa de te odifuo bi anim ana agine obi life so ana we so won hye wonkom emfa wakoma na nkase de monte etu omo hye nkom na omo hye nkom gu bebre abrabo efia wo mu so nipa bebre be fi abrabo no mutim but for more gem commission go so enye dwuma. But when you allow yourself say uradia someone tetew uradia someone nyi niema entini bia nko na wankasa mpo unye gidie bompa ya unye gidie bompa ya na asofo anasese udifo no kura no ede nkomhye ne betato mawa na mo wanya danse no akohye Kristo no wanyam enu ani. But most of people reject the word of God and start to seek for prophetic prophecy. But remember life so there makato wadada aha yenye bi so da open komhye abrama sori as simple as that. Come to church. Simple oba ubiti nyankopɔ asɛm kura chen we
If you are going to me, your mode, man, yet TikTok, near Shisha come. A beautiful binuma and never says to ban or bin Shisha, Chiromoya, Yenya, no more messery. Safoni, Mwadie. You don't have any respect for the elders. Over to Jidin Sabrabo in the womb. And I saw one in Penifona Quatrans say, Yenshan come or TikTok. And I do want to be with him. And I yes, the war boss happen. The idea Penifua become one some say, Ye must have brand. Now so sweet ya for so betting media so oh yeno. Whom ben the tune? Whom ben a betting more day yes had and it's in yes, can need bread and a womb and other boss abranwa. And can Penifora a castle will bet me a bushel. I bet media so was young. Sabobra could Jirini buy him, San she will order them. 21st century, ye Jidia sorry, you know. San she with a womb. Didn't know what TikTok was shem. A sorry and injury. Nam commission could say, would him yansa our gospel to 2 more, yan sham come mafo from Ponte. Inti asmes ya be gyina so awo kan ne ho nsɛm ama ewiase nyina wo mu hwɛ FYP wo mu etini pakoro nsɛm wankasa no nim nyansa onse wo di fo okora nankasa wankasa wo nim nyansa de bia na me kase sɛ awurade bebie kwa na obehira wa anya nkom hyasɛm. If you want God to bless you, if you want God to bless you, na wodin opese hyeta na nipa te wonka, start to preach the gospel. Let the people know. Ma nipa hunu no kore nsem awurade di atena mo se as a man of God. Jerebi amoba nyina no me di for but no mu preach. Na omu kan Nyankopɔ asem, omu kan Kristo hu nimde. Yesu Kristo frɛ asuafo no wose monko na monko ka asempa ne nkyire nipa. Okaso monko hye nkom. Wa mo kwan sa. We say awurade Yesu Kristo asem no ene na transform nipa eba nkwagiem. Ebinu mu nsua hon konkron mu nimde ne nyansa. Enhye ko gya we fa metena TikTok mo sa abra no. You are disgracing yourself. Ana mumu binum so mumu nente ne mumu ni na ho. Ebinum ya mu didiri safo na chi mumu nente na mumu ni na ho. Osubanya o aware nemu o ne ukunu kasa rough ebede no anya asundwie be ma no pie kwa bontena o baby ko shiara na o krokron kakra bia wonka bonten wonu ukunu na tifie o kasa honkura na otwitwi fa no so wonum kasa bon because of so hunu so what the kawashi wawie because of so one na wo be me ensenti. It is sometimes and now last minute be here message say we are the causes of our own problems. Nipa people be and the cause. Enya bonsam bia subani adwene ne abrabo ne nya correct. Wo yi obi adwuma, wo te Ghana ha, wo yi obi adwuma. Wo kwa adwuma tambai, wo sore tambai, wo pon tambai. Kwa be na wo fa so a wo ne customer secure di nkomo. E wo adwuma mu ho. Na yi we nyina na se wo adwuma ne collapse a na sa de akohye obi. Wo yi we nyina na wo adwuma ne collapse a na sa de akohye obi a wote ne baby a woni mo hwe. Ababa wasi so obetwetwe mpena sa tutu nyinsentugu be hye tare bone sa na ahun bone ne abonsanfo de hunhum o sa to yefunum na wo boss abra we na se wo benya problem na sa da kwashi obi e wa ankasa mistake ene wani na ho. It is an yama we nya eye Kristo asemu tumi ene transform nipa firi sa abra bonim ene se obeya aso no wati nkwagesem. Hallelujah. Eti Yesu Kristo eka nsempa edi nipa enkwagye eba na se edi nipa be ko nkwagye mu no omanfo no dodo no a na wo mudi Yesu Kristo echi na nya nkwagye ntia eti wo musa wo no machi ye nipa bebere a wo mudi Yesu echi nya nkwagye ntia eti mepacho ahobrasiem ba bia wo kwa sore wo ma no mo nam no ya ye selection obi osusu se nkwagye ni mu bia na emfa ho mo no yonipa bibiro mo ntampa soreko enkofa na damfo yonipa bibiro wono mo a omfarisika mo nyankopɔ adwuma emfa nkɔbɔ no se madam foro no because wo ye wadwene se wo bɛbɔ Kristo adwuma obɛsɛ wadwene dem go ti ase
Obia Kristosom papa ho anamontuo ne ho modemo ebia no eni ne mu bia no enkofa na damfo obese wunyina so. Nemo mpo bia onante wo hunhun kunkurum na wosura Awurade de Awurade asama nante pesafo no befo won ho bata won na ene wo muntua no mon kunkurum na montuo afutuo ne nchirichirim na Awurade enam na asem utumi so amwa ye den. Me say bomodin a Kristo for me momodin na ye ni Yesu Kristo achi ne nso onukurum kusi awieye. Na Kristo achi die no emu akatua. Eti Yesu Kristo ebisa Peter say monso mbeko bia na fi say Yesu Kristo won hye ni paso medi na chi. Odo say mbeko bia na wase Awurade wanche ne yenko. Wonkwa na woda nkwansam. Wanche ana mibura yenko. Yesan firi wachi a yenya nkwa. Yesan firi wachi a yebe brato ogu. Yesan firi wachi a yebe mobo. Enti yehunu wo agye nkwan. Yesu yehu wi. Se woni agye nkwa no. Yensan firi wachi da. Hallelujah. Asema Peter eni esuafo no kan no. Enu bi na me pese enanadwi wo ye krado. Oma wakoma ne wadwene no eteki that decision bi. Se media mensem firi wachi da. Mensem firi Yesu ya chiri da. De wiase ne beye bia de abrabo ne dim bedru bia no. Me di me nyankopɔ achi. Me som Awurade. Me som Awurade akosi awie ye firi se wona woda nkwa. Agirifo kora de todwom. Me som nyame akosi awie yo wona wowo da nkwa awie ye wona wowo da nkwa. Me som awie yo wona wowo da nkwa kosi awie ye wona wowo da nkwa wona wowo da nkwa akosi awie ye wona wowo da nkwa. Agirifo ya de yesu nyame o ye yesu nyame o yo omo sa adwum bi sa omo ede papa enet tedwum ni nyina omo ntu biem ya na me yo o ma me wote tedwum bi e wo me machine so wa na me bo kakrakra sa adwum na ede pa wose ye besom wa kosi awie efiri se wo na wo da nkwa sa adwum na ede papa tedwum na da boko. Hallelujah. Enti Yesu Kristo mu ne nkwaje wo. Sa nkwaje obi kwati a oye mobo. Enti adofo Peter pie yani omayate yehunu. Na Peter ram boss apo no to o madwenem no. O mode sa ni Yesu Kristo nante edi said ya asem no ko ye bia no. They were willing to follow. They were willing to accept. Hallelujah. Esuafo no etu sana mo no eboa wo mutimi ginai omunya honkonkono Yesu Kristo ekọ soro nachi omunya God spirit ade be ye adwuma no Awurade efa wo mo so eye adwuma bebre efa wo mo so twa akra bebre ebedu Peter no so sorry can I say Paul so dia kokodu tumi ni ahode kese enante ye Kristo adwuma ebra woni Kristo share wo Damascus so kwaso no Awurade born so tro na otu homoni anati ne mu ni ta honhom anati ne mu no ode nkonkron ma no Ananias ena etete eye Paul Ananias yo wanda Paul ne ko ne nchei ana okoche no bo na su tete ne tra ne nchei a etete no a ebra Paul estate ministry no ofaniema bebre mu na yenti asema Paul ekai Roman chapter 8 verse number 35 Roman chapter 8 verse number 35 Roman 8 chapter 8 verse number 35 yegusu ede enkwaje shema no salvation awajumedi na yegusu awutie no ya de bre na ye adwuma enti enche na ye de asam na ko na wie yegusu aye to aso wose
na hwan ena obetete yene Kristo domu. Paul na ebisa sa asɛm yi. Wase hwan ena ebetete yene Kristo domu. Ahohia ana ahomete ana otaye ana ekom ana edagya ana amaninya ana senkrante. Sede watro se wonti okuyenda enyina mwobu yen senwante a okukuo. Nanso yenyina mu no yenam de odo ye no so edi enkunim ebro so. Paul na kasa no na obisa na woka se wei etoda ye Kristofo ye abrabomu nyama bitimi chi asabomu sa na yabamu abu na yase ye kura Kristo kura chiri die kura no faso be kura ne bidie benya nyama kura mu ayebasa be kona Kristo no den se sumra no ase wonyai ase wonko wa ya nwura bi na Paul se hwan kura ena ebetimi atete yene Awurade dom. Nature say Paul was mean to something. Paul jide na no wono na no ohye. Paul kasa we peso o kire say biribi tinimu wa hunu bibi wo wani so ade hunu. What was solid mentality. And Awurade ma solid mentality. Yesu Kristo ma wadwene siwpi. Yesu Kristo ma wadwene siwpi. Awurade nhye den na oma yegidie nyina pintin. Awade nyina mu. Paul say why is a challenge. Paul true challenge. Was a why ne betimi atete ye ne Awurade Yesu Kristo dom. The love we have our Lord Jesus Christ. Who can separate? Awurade ntu domae. Omo akokodo na wan shawode. Was a why? Who can separate us from our Lord Jesus Christ? Why? When be matete and Kristo dom. Obisai. Didikai was eye ahohia na ahohia. Se tronsem ka se ahohia che se abrabomu eniema bi atete a che se eba woni pa so ema na adwene ye bebrebe. Ebitima ya ho kire. Ebitima ye se bia abawo problem. Aware issues. Adwumasem che se eniema eye asetena mu eniema bia etu nipa emba nipa ho kire no. Demi ko to ase ase mbacho. Ema enipa enyina so esesa. Ade bia eba wa brabomu a ema wogidie hinhim. Ebi na toto Kristofo bi no Nigeria. Yebetuma chew na ye twa wonsa. Eniema bebrebe. Ye kano se ahohia tormenting. So will be tormented with life. If you could feel to me could bit my tormented. Yes. Sometimes if you to me bit my tormented, or best say when you're so, or be my honam famuno, and never be brebe, aye, and just say, a bay hard amount. Ube to be one among Najagu, ube we Najagu, sa, ye tormented life, said a beya, or bamboo, now because say, me knew that dear chibim. It's Paul. And the cancer away. But Paul kind of sound here we know one more bread power, a poswama ni hunu, a nipan samu share, in chato so, a bro, a com, at a tea, the 1 year why. We know you not come here. And the Paul a true challenge was a media, and I said, why in a bit me at the tea and ne Chrisu doom, a who here, a home tear. Ye abraboni timi shi nipa bia homete sa wa na ye so onkosen ni mere se di biribi na me kam life no wa na ye se kosen wo mere abraboma homete no dem me bitima hye wa homete wankasa ukuru no hye wa homete wankasa ma no mo hye wa homete awrade asemunti wadwuma yefo bi no mo hye wa homete ofie wura no hye wa homete wo ma na ye so ase bonidua ase kokontokwa ase invoke kesi bi mano nyame nipa no bi hye wa homete. Paul say sa homete we nyina nti obi betimi agyina so
ede ama ye ni Kristo do matete ana dwumadie bia wo ye bia no enye nipa fe ena mpo nipa mpo akamfo wo ya de pakora nipa nhuni evangelist one for God bless you asi nipa nhuni nyankopɔ adwuma kora na wo ya bibia kora ne mfa ngura wutumi sa ade kora wonim ye pa nanso yebetwa afa ho ahomete na ahomete ye wa yaka de ye tete wa kuduru se wanka wo se ase wunsi nipa bi atete enti Paul se ade akura ne ye betete ni Kristo dom ahohia ahomete otaye ekom anasa edagem otaye ekom ekomade oda minimse ekomade oda yonipa bi wonu ekomade wo mu de wo hwe ekomade dinipa bi pen pa nyankwada asem ekom de ayewo ekom de ya papa ya mu bebere bi wo life so ase de komasi ade wo mo pen no nyankwada asem timi de meku atintini bi meku hwam green ni bi ebu green ni pa na ne yetade ye na de abo meku green no ekurase live na me kire no kom ahokyire ni bi no meku green na de abo nchim wo de bonchim ma banche ya noa raw ahoma sem no na wodi abo na waka na wodi ti ebu okra meku no kra timi kana we no raw meku green na waka na we nti meku no hyihi wonu mu saa na wakopi nsu abagu so ya wa me wona na moro wona na moro meku green mesi ya dodo mfo ko ni ade ne ya dodo yi chese saa ebu okra no a yi banche utu no na wape ho na wahye ewe ebu no nya adoa entiantia saa nkro no wo horo ho a na wo we ene de okogoro ho a asamato poison ebikum ya wia we banche abrabo no erade hu yomobo bere de oyi kumase ni anase ye anwone kurase de kan kura woni mo we wose kom ni aba mi mitu ana me pacho wati ni sama nwa ekom timiti wo ba bi saa na wasori ni dua so no aye basa why ha aso nko twempena nyankopɔ asem so mpena so twenye aso nko yesi aso nko bokro no aso nko twa nkontombo aso wonye se na waye bibiribi wadwene bibiribi awurade hu ya mobo nanso Bible say sanoma we nyina timitu nipa o oh yes na no mebe kan she wo bedi Yesu Kristo chi a enyi wadwen se bia sanoma we bentimento isi de bia na me de awurade asese ya dom bi na awurade de atom ye ama ye nyina yetimi nya aduane di bi se awurade se ye ne ye wo life so nyina no awurade nkoso ankae na de bia wo me dada aduane ehwe ye o se woni sika pa na wo kosire sika afiri obi ho na obeka ache so woni bi obi kura timi bu so wo ye kromfo obi kura timi bu so wo ye bodamni yes eda me konkran ya kromfo ko yire me gimi bibia wo kumasi kejetia ayi asafo kwan so ho twen sika nsim so mrante me ansa twe langa bisi me so agime phone ni me sika no bibia na ahmache me konkran na ese me saba batu bebia mete sata mete atasoma so sada na hu se no kwase mini ahwo kire yanso wedi ano ode ma me mafa ho kire mo pen but that moment na mo say yes abrabon na form na minya sika just 3 series emfamfaka emafie why na me kwasere ne se oma misika na hwede we mesi address na wo kwasere obi se ma misika ne ade sometimes you walk road nko yakura na ye de kro no kra to no so obi timi hia obi no asere osika wa hwene soro no form na hwene
na asem so be same sika de wo de ko no wi ana so de ko de wo twam ko you bu on ma na ne situation nem no ano woten wo hia bi sa na e ka wakoma mani bi yes inti Paul edi asem we to ye ne akristofo nyina adwene minim current situation a wonder Moses ya ebiana wonam painful enema bim o ma me tete o papa tete wo nafofo bi do fa kwan bi so abrabọ no twa wo ma aso ye kristo ni pa o ugie awuradidi wo akura tim ko ka awurade asem wo akura tim ko nyankopon adwuma ba wo beba na wo beda ekom ye nyina ye filida ya fasa ne mani bi mo pe tim ko nyankopon adwuma ba wo ba na wo beda kom beba na water be da o uniska so awudi tua o so akọ preach aba awurade hu ya mobo se awurade se omoae omaya brabo maye wipa na onsesa ye hye maye nyaso pa ebetimi dia tran na se akosi awiye sometimes this life is very cruel to some Christians abrabo wetimi twa kristofo ma nanso ne nyina mu no medofo amene wahia awurade se wonyaaw na ompa osi dinachi ekosi awiye na enye danya obebo kwa bi ato ba bi a ekwa ni ede amaye wose die na betete ne awurade dom ahohia ahomete ana wotaye ana se ekom ana se adagya se Bible ka se adagya obi a woni biribi a wode kata ne ho what entire nyina baako wash and wear me mere bi na mo nika bi yes your story o na me sometimes ya na me nyo obi a me keep memories sa yeah me nyo obi a me keep memories never me wo stories be pre but me keep memories na mo nika bi your friend wash and wear your friend Kamu. Hey, your friend Kamu nika. Bottle de da home baby. Me share me an kase mo say afidi nika no ana abre. Me share ma me honhom kotenem. Yes, because me share at the fufuro bia mo say asa me share yi bia. Tine nika na me penasem. Enye say na me share no continuous ni tine bia na bi wona na me show. Ne bi ni ho ai mo kura na wo hye enwo ye kura je so kokofa to sha na ye fi sa na anadwo no anase nwure da obeda no sa no ye da koda ntem wasi no aprum se ya no aprum sa fa ho na de akofo wo de akohata fa na se ti bedu anopa no na emu na fefa o ma so ana akoro no kakinika so na se enti atoda asetene mu no ibi okura wa live so ahofadie mu ani ade ade ntia ma okura ntimi enye regular e wa sorry emenu no mu abem ana bia warefo ana jidi ana me yafi ana me boy yafi ayedada aka no nko ana na eno no ebi ni ho okunu ni bi ko obi anko beto bia ma ti de ho no maintain kakra awurade be bie kwan dako bi transam se adechie bi awurade be yina do yedi dako enti me no mu abamu enkobo bra boni bia me kunu ni sikante ne me fene cha kwatwe bra ko nyeskaba ma twene dache bone na okoye no de obenya no obenya wu but abeye kutwe bi dawanim kwamboni a ofa so a mepache wodi ahokyirachi efa kwamboni so ko nya ade bi ma ho na anase sabere no wonya asundwie no hunu se kwamboni a ofa so nso abana da wanim ya obenya ho enkuntabu daache eti mama yenyina ye naso mama wo bia ba mu ewo Kristo akiri dia wabedim
So yonko bi wadamfo bi etufo yemfa kwantewa bi utu biribi ho na motitu ni adwumayefo yi obo wote akwantuom wo bompa yese nkrata asem wo bompa yese wadwuma bi wo bompa yese niema bi betimi apeke amawo etuma mpamirika nya Kristo mu chidie na kwaso abompa e se die tie biara Awurade Yesu Kristo bema dako ekwan bia ma wo a wobenya abrabo mu boafo bia de Awurade befa na so aya ma wo no wobeka se ebikru bi kura atenje wobeka so akoye na duro na so ne ye Awurade na ayesa de momiamfa wo twentwe Awurade anim na ode bre ene yi obi abrabo mu kanifo ne boafo ene abrabo mu kania ema onipa bia wa asase so je wode onyamso mpa bobra de wode onyamso mpa nante no Awurade hu n'anim aseda enka me mene se ne za meti wani ma mene wo che Awurade asem ya sohwe da ye hunu mate ya frame Kristo ya adoma no pampacho ya frame pa why Ghana time e free anopa 80 hoko bia frame Awurade adoma dem ye mpa bo kina mesa to aso Kristo ya adoma nti wo kina obadwa I say dey adwa bakofi pacho ya frame Kristo ya adoma kina anopa enti transam no ne messages di Yesu achi som no atoda nipa ebeye niema bebre me pacho komi ba yo home number na da o komi ba yo home number na da o and access send me hi e wo TikTok message me wi ameba odi amoma na me de number na ba bo me hi e wo message wona me fa me number ma atoda nipa bitimi ye niema bebrebe na yo se kura asore no kura jai ebia wo ye Kristo mu dwumani ene ne akwa de kura na minya asore no mo fama sore empentem kemi bisa nya wotwen wintina Yesu Kristo frɛ wo bae of de wo fa na semi ato no ko hono onyankanta bebre enti Paul se dia kura na betete ye ni Kristo dom amaninya wotaye adajamu anase nkranta no hallelujah enti Paul edisa kasa we emma Kristofo nyina ene me no mienu e wo life so say ewiase ade bia atwe ho ahia biara spiritual and physical yenka hunu say emu oso hwe bibiri nanso ye ma ye ho kwai e ma no ma media so nya na me ka ma se medofo abrabo na ye wo mu no ye ne obi ansan contract o dabi medofo eni die ne awrase ma do respect you me ne bia wo hwe me free ene odibie ene wa brabo nyina so ye onipa bibiri wo hodo a omo ye graduate omo bobra omo kwani mo pa enye Kristo asema ibi kura nka mitimi kura enyina o mane 1 second enzo Kristo asema dia behia said you would bia I do respect you but me pese me di Kristo asema we ni ense we ene nyansa se we de ehye wadwene mo se abrabo na ye wo mo no ye no obi ansa contract we haven't signed any contract with anyone ye no obi ansa contract we no obi ansa contract it men to abrabo mu pressure ma ho baby Awurade Yesu Kristo peso de wotina bia no mo ni so pene so na onipa wo mu ya unim daje de Awurade wo ma wo empre wo ho obi bobo brande ayeye obedu ni destination obi nso be nantete sa chechede enye den obedu ho obi ato card na enka se bene ne si so me kura de school time na me ni ngoma che no ade no abi ye no abi sam ho na me di Yesu achi na sisi abrande shortcut wa yeye ma obranso obia wo babia Awurade ahyehye na brabo mu nkunimdie akwakoduro osafo a ye de bie abrabo pono Awurade wo babia ode akoto wona nteduro ho a wonsabeka empre wo ho ma yantwe Kristo na ye nante wo no krim di nokure wo pese wa brabo si wo yi a di nokure e manifa onipa bia woni ne behia bia di nokure ma no ebibifu binom ade we pa ne enta anye ho ade wo hia ne ne ma memu ne mfa so na menko wo hia ne ne ma mentwa na be na memfa so nko we dey one time quick ma memfa ne nsim na menyam lai na so bo ma no oba ade kitu abi o no de be so ahwe se wudi mu no kure ma no ene na benya makese Yesu Kristo ka ho asem wo se di otimi di kitu abi mu no kure no
one wodi bi ehye enti abrabɔ no a yɛbɔ ɛne asetena yɛtemu onipa bibire bia woni ne behie biara ɛna me gina me life so na meka ɛde akyerɛ wo sɛ manukuredie ɛne wonante ɛyɛ 1 on 1 ɛyɛ 2 on 2 eni ho ɛwɔ hɔ na onipa bia wotim de no kore nante na ɔma ne bibia yɛ genew ɔma awia bɔ ɛwɔ ne dwumadie bia mu no hwɛ busumi nsiampo a akɛi ɔde ɔpatrare na hwɛ de Awurade bɛyɛ amu abrabɔ yɛ no kwafo afemu ani mi wɔ bibiribi tienie yɛ no kwafo emu ani mi wɔ bibibi na fa mpaebɔ ɛta akyiri na hwɛ de Awurade bɛyɛ abrabɔ. Hallelujah. Obalinda net saying, God should bless you. Master Matu said, "Missy, di Yesu Christo china sono no kurem ekusia wiye." Na Awurade bɛgye wo nkwa. Na nya nkwa gye nkwa. Asase so afade ne ma bibiri ho a ɛyɛ bonus man nipa. Wona wabedi Yesu Christo achi. Inshanka Christo dey. Hebrew chapter 10 verse number 35. Osmafo Paul sa ka kasa bi wo ho. Yɛmhwɛ asɛm kituwa bi ɛwɔ ho. Hebrew chapter 10 Balinda Hebrew chapter 10 verse number 35. The book of Hebrew chapter 10 verse number 35. Osi aketua Yesu Kristo achiridi no aketua wo mba akoni tie. Osi enti monto monam a ewo aketua kese no entwene. Boase to na ehiamo. Na se mu wie di Onyankopɔn pɛ no wie a monsa aka bɔhye no. Verse 37. Akaka kire bi na de obeba no anyaba. Na orenche na de otene ne firi gidie mu ebenya nkwa na se otwene ho a mekra ene nso no. Hallelujah. Se otwene ho a mekra ene enso no. Owura Yesu Kristo no masem nam osmafo Paul so ana wo kyerɛ yɛn wo ene message a yɛ kanu sɛ abrabɔ a yɛbɔ ne Kristo akyira yɛdie na yɛsom onukure mu nyina no daakye yɛ wakatua pa yɛ wakatua papa. It is say Kristo ayabedi na chini ya sumu nukuri mono na ya walk a great reward waiting for us in the future when our Lord Jesus Christ reveal himself again in the second time to take the righteous people to bebia wono wase ni sanenti ma yento yenam a ewo akatua kese ya ne ententwene. That privilege akukoduro no tumi no aketua kese no botaye no wase mayento ye nam a ewo aketua kese no ntwentwente bra be ye Kristofo yi no Awurade ewo baby papa ne botaye papa bi de maye wo nhira kese bi de maye o baby papa wo de ekoro wo no munyam ya wo be hyeye asase so no munyam de epro esei se wonya bia eye beresman fa kwampa so enyanso a eno so ho wasem ne moma no munyam a emproda ene down kwa Christ Jesus wode ahye yembo enti wase mayento ye nam a ewa ketua kase no wonnam ye how seriousness you are no ebra wode akokodu apam akase Yesu Kristo ne agya Nyankopɔn ene munyam no ebra wo pam de akokodu edi Yesu Kristo achi se woni ni ebe nante ade nyina mu wase mento sa enam kese na ntontwene da sa gidi na me no mienu wo Kristo ma ye ntontwene da de nanso ama wo se wodensi akantam se o ma bibia tete woni Kristo dom no wase emma sa gidi no emma na entofom entontwene o emma be ma bi magimfiri wonsem emma danfo bi magimfiri wonsem emma onipa bia wo ye bonsamba anase wo ye enemy to the cross anase enemy of the cross emma ne ma metwintwa wonem emma sa adekese no bunyam hyekese gold kese kita wo that precious gift ya Christ Jesus e dia mam na omie no emma wo bia magimfiri wonsem efiri na me na wo kasai emma wo bia magimfiri wonsem obi betima kase bi na ativ sentidua obi betima yenie ma bi a kire no abamu abu e wasorefio. Don't let that issue and say wa brabo nyina so e massa precious gift ya Christ Jesus e dia maw ye kita won wonim so obi kita gold won nsem a okata ho
Obo by because say ho ebetete ho no ma nipa bonfo betima ahwim kura agye firi nsem akunu. Enti ade bia esombo ye bo ho by ye kura no ye de sie eye wankasa wodea woma nipa bia obembo hunu saa na Awurade ese ono a wafa no was in good ono a wafa no was in wiase agapade nyina enti kura no keep it bomode na kura no kura Yesu Kristo se ade esombo. Let's all keep Christ Jesus. If you say a ade esombo ma yen e wa asase so e de ye dankwam. It was mamon tomo namo a ewo akatua eye kese no ento ntwene. Ma ye nto ntwene o. Kristo so papa no medofo ba bia wo hwe me firi bia so wo akwantu so Ghana. So wo sukum me nto ntwene. Awurade aye wo yie. Na no be ka che o say you obi na Awurade frɛ no. Yes, okay. Eye John no a Yesu Kristo kasa no wo se hwe obi ntimi mfa ne pe ma me nkyai. John 6 na ne kenkan 660 ho kono wose obi ntimi mfa ne pe me di mi machi gese acha wo soro no atwenansa Awurade pe me no mi no agye tin wayi afiri busuan kontonchim adua na busuan wayi afiri mu oyoko bretu asechie abusuan kontonchi a yetena mu mobra papa emma Kristo nhiraye no wayi nyira afiri maako maako ana ode abata ne ho ewo Kristo asafo krunkrum Methodist, Roman, Anglican, True Faith, Presby, CAC, why? Ana wadu wakusi wo. Ana wanam na asem ni akyerɛkyerɛ fo ni asɔfo so etete wo na ase kunkuru. Sɛde ya ye nyina ibenya nkwagye. Bedofo men to said we nyam kesi we ntontwene. Na enamfo bi te sɛ wo a, enamfo bi te sɛ me no mienu a, ye wabusuafo bi te sɛ me no mienu a enei se yetu ye ne hwia sa abusua ne mu a ebinuma dane we dealers omono wi omonom tramo ebia wewe nsa sei ebinuma bobadam akomtumi afa binom ebinuma nya kwanhie wu ebinum de dafiase. But let's ask ourselves, say, why you alone still in Christ Jesus? Why you alone is still in Christ Jesus? Why you alone still follow Christ? Because you have been chosen. Because we have been chosen like Abraham. We have been chosen like Moses. We have been chosen like disciples. Christ Jesus in to me ajiye watoye through the blood. Eti dinachi fa kukrudru eti nachi fa rentaso eti nachi na omma me no mienu ye nemu nwase da. Say you what yasi say Christ Jesus eti yasi omo nemu nwase o. I'm telling you the secret today. Awurade Yesu Kristo ma wanimu nwase da so abedi nachi. Na ono Yesu Kristo tie gye Nyankopɔn se nefa so wadi wiase nkunim adi bunsam so nkunim na wote honom na mepaacho bebre ye hon man se nipa asmesi na nimu guase. Awurade asemundi. Yesu Kristo asemundi. Sorry. Yesu Kristo asemundi na nimu guase ensi da. Timumi yenyere ye ho. Na ye nkoso antena ni nwunase na sedi tie biara enwosira mu tumi no ebe ya brabo ye. Hallelujah. Verse number 36. Verse number 36 or 37. 37. Or say na akaka kra bi na de obeba no aba onche na de otene no free gidie mu ebenya nkwa na se otwe ne ho a mekra ani enso no se otwe ne ho a wo se de akaka kra bi na de obeba nya ba hwan na eba e Christ Jesus akaka kra bi o akaka kra bi na Yesu Kristo no aba na asemu a okata ato na se wo se de otene no efiri gidie mu
Also gidie ne yɛde Yesu Kristo na mo because me no mienu nyina mfe ne amehu no nti gye ne agye ne di nti gye a yɛgye ne di edi ya no ana yɛbɔ tene na ɛbra ana twonsɛm sɛ deɛ wɔtene no efiri ne gidie a ɔgye Yesu Kristo di ya ɔbɔ tene na ɛbra no obenya nkwagye obi a wɔgye Yesu Kristo di ya ɔbɔ tene na ɛbra obenya nkwagye asɛm ne ni enti na topic no me si di Yesu akyi na so nokurem yansum Yesu Kristo wɔ nokurem te tene ne abrabɔ de ɔdɔfoɔ sɛ yɛka sɛ yɛka ho asɛm a mesrɛ wurade sɛ ɔma yɛnyina yɛwɔ life so nyinaa nti mmɔtene ne ɛbra mesrɛ wurade ɔma yɛ ahoɔden ɔma yɛ ho kronkron sɛ mpopɔne bi kora na ɛbɛto a ɔma ho kronkron no mɛka yɛi na deɛ yɛ mmere wɔ mu no ɔnso yɛ gyidiem ne nti mmɔtene ne ɛbra sɛ tene ne bra a nyɛ adwuma ɛbɛyɛ den sɛ obi bɛtumi anya nkwa awurade ma yɛ tumi ɔma yɛ ahoɔden ɔma yɛ nteaseɛ ɔhome ho yɛ mu na tumi a wɔde ma Peter nom no tumi de bɔɔte ne ɛbra no ɔnhwie bɛ mu yɛ so to wɔde ma ɛyɛ Abraham nom Jeremiah nom Isaiah nom no saa tumi no wɔnkyɛ yɛ bi na yɛntumi mfa nante mmɔtene ne ɛbra wɔsɛ na deɛ wɔfiri gyidie mu tene ne mu firi gyidie mu obenya nkwa na sɛ ɔtwe ne ho a sɛ nipa korɔ no twe ne ho a yɛka sɛ obi twe ne ho sɛ obi a wɔsa n'akyi sɛ onipa bɛtwe ne ho firi Yesu Kristo nkyɛe a wɔsɛ ne kra Yesu Kristo sɛ wo nipa korɔ wɔ kra no ɛnsɔ awurade ani da pamkyɛw nsa asɛm no mu odu paa wɔsɛ sɛ obi atwe ne ho firi Christ Jesus ho a wo nipa korɔ no wɔ kra ɛnsɔ awurade ani na wɔn nso so awurade kra ɛntimi nsɔ w'ani wɔgye wo nkwa ɛnyɛ yie wenti ɛna ɛsɛ sɛ yɛweta so na yɛkokɔ yɛ ne enti adeɛ nyinaa mu no mommɛma boasetɔ de obia na mu bia wabrabɔ mu bia no sɛ Bible ka sɛ boasetɔ abɔtrɛ firi ukra na wadwene no honhom nyinaa mu nya abote wɔ bibia mu na awurade Yesu Kristo a wafrɛ yɛ no sɛ ɛyɛ ne pa menim sɛ asetena mu enema bia ayɛ enema nkitinkitin bia na sometimes ebu aba mu no nyina menim sɛ wɔde detumi bɛpoae amia tima gyina temom yɛnya boasetɔ na yɛwura Yesu wɔ nae inshanka Kristo den ɛno na 2 Timothy chapter 4 verse number 7 ɛka asɛm ketewa bi the last quotation salvation our dwuma die ana wogu so a wotie no Ghana time 8 p.m. Be evangelist David your life is so many Kristo my money adofrom eche awurade asɛm 2 Timothy chapter 4 verse number 7 Paul ka asɛm bi yɛhwɛ asɛm a ɔkan wɔsɛ ɔkoparama ko mirika no nso na wietu makora na de aka ɛda me ho ɛne trene abutira awurade otimufo trene no wɔde bɛma me ɛda no na ɛnya me nko a nemu wɔna wɔdɔ na hoyie no nyinaa enso bi enti Paul edisa kasa we ma me no mienu wɔde stamp tim so said they were can Hebrews chapter 10 verse number 35 36 37 say obi atwe ne ho na ne nso no na emom de obetimi ade abrabote ne nam gidie so ebobɔ ne bra no obenya nkwagye no Paul asisu dia wɔ ha wɔso ɔkopara mako gidie no makora so da se ɔkopara mako gidie no so makora dia ka ɛda me hɔ a mehwɛ kwae ye ene enkwa botire treni abotira Christ Jesus ɛde bɛma me ɛda no ɛda bɛyi atemuda ɛda bɛyi ɛda ɔbɛfiri wiase mu nipa gyina wɔn mo mawo wɔn mo te ase abɛgyina atemu adwane nim na obia bu na brabɔ ho nkonta saa da no ɛna wo a wode treni abrabɔ bɔbra saa da no wo a wodi Yesu Kristo akyi no ansa nkɔ wiase saa da no wo a wode nokore bɔ awurade din som no ɛwɔ nokore mu gyina mu ahohia mu ɛne ɛbra ɛnyɛ mu nyina no ɛne brese mu nyina no saa da no ɛna Yesu Kristo so ɔbɛma wa mo ya himutra buti akese mo
apapa wa no kwafo abrante no kwafo papa no kwafo a wetme gina ye bre wiase ye dendenden ne binom ba adwaman ebinom hwe nsaten ebinom bu brabone ene niama basa wo wetme gina dinokure ebinom bokro no wa asori fie ebinom tutu nkrofo du ni nyina no obu wani goso odi nokure die asom memetene na hini wura Yesu dia besene kwa hini ekronkro ni kwaji wani we Christopher papa wie ye enigia wono mansa beka medical casualties as we is under curse. This earth is already under curse. It is a radia ma bibi papa bia mfifiri ha ma wa e ba na how wo krokro bia wo kotiatia so kro na ye gold, pure gold. We are going to work on the pure gold. The pure gold we kotiatia. It is said here abrabono esiti wo ha bia e mane mu abel. Hold on to your faith. Nyina ye naso emfa Kristo asem nante aberbia na Yesu Kristo o yishira ene nkunimdie ne dache papa bi edemai sasasi so ye nya bia omientra Kristo dom ye nya bia omientra Kristo dom momie ma abrabo a ye boi aya pre ebirum di tumirika ebirum sa worbachi bu brabo ne ye nema basa okoti asore no di asore wode eduro abata ho serebe ya obeji din oto dwom no akotete ntachere maso serebe ya ne dwom be hete sa nyoma we nyina ye wiase nema ebeka he ya onipa kakakra bi na ubeka uwahwe na ubewura dotim ni pedua ne be pro de wode eye ni pedua ni bia na ebeka asase so na ehun kontepo ne hun sunsanso de wo kra na eti mu no eno na ekwaku fisi da judgment ti momia hwe ho ye na ewe bremu mmie nkoso ane anyire ho na yenni Yesu Kristo achi somo no wono nkuto ni betima ma yenkwa no one apart from Christ Jesus obi ndime ma nkwa obi ndime mu ahoto de obi wa asase so na so medofo be mu ahoto a no se sa ahoto no ewiase na dema wase medie asundua amde mama no enye se de wiase de ma ewiase mu asundua o kena bi wode wo ha na eta ato de ama awrade nsha na onya okese ena na dwi evangelist David owura Yesu Kristo enu asem a bede ba ye mesre awrade se onkoso amoaye na oma ya kokodu no ma yetuni na oma nkonkon ne metena na de bia no yetimi de na asem na ba na ye ne adofo no nyina wodwuma de Yesu nyina nso yetimi de asem na kobo bra. I'm not asking in a bad way. I'm just saying that I don't want you to follow those fashion people. That's what I'm asking. Pacho, wadaro ma mute hu mama. Mini aba mpacho mute hu mama. See. Mama Mr. Mute hu mama. Rodi Asia adoforo mo nyina. Bidia e de evangelist David Owusu na ene anadwi wotem de net na abenu. Ibia na sempe ba ye wo bibika me bala ene so na afi de owoka na waka ye gina so abompa yetiawa e de amaye ho Ghana time 8 p.m. bia na our life so a e de Christ asema ye mfrɛ mo eba ye True Faith Church obebu sase asore be mu na wo True Faith Church kware gidi kokko asore Kumasi Sokobai Wood Village eho ena mpacho me wo eye ebra wokwere bi ehia bompae ifiere bi e watch night memenda ye Sabbatarian ti memenda na ya sorry rodin show quickly mamenko eye line so na menhwe adofo no wo so se menya binomna me no makasa ne wote ye di osua firi na sampe bai no wo de atudwa na bibia so atima kama mamenko quickly eye adwaba kofi me pacho good evening medofo. Hello. All right, Adwaba Kofi. Mama. Okay, Mama. Me pacho me do for good evening. Even Oja. Me pacho na pum ti say. Yakupon do mo na so. Kristo adomo ko. Awrade asem na ba me pacho de na wote ye de no so na pacho woka. That's me sia mo ye. Twa ho ho. Se
Kristofo yɛbɛnya ɔtwɛn honhom. Na waka ne nyinaa yɛampa. Kristofo yɛni ɔtwɛn honhom. Na ayɛ na ɛyɛ Kristofoɔ sɛ wobɔ asu na wotena Nyame fie a bisadeɛ no nyinaa ntam na ɛbɛba. Nso ɛnte saa. Ebi Nyankopɔn de ma wo sesee a wohu so hwɛ. Nti ɔbɛma ɔfa nneɛma mu kakra ansa na nhyira no ɔde aba. Nti Nyame ɔka ne sɛ Kristofo yɛnyɛ ɔtwɛn honhom. Ɛna hwɛ a asɔfoɔ no bi sɛnea ɔmo bɛprikyi ne adeɛ no, ɔmo prikyi sɛ sɛnea wokɔ asɔre a na bisadeɛ no nyinaa aba. Nti saa na ɛyɛ Kristofoɔ no binom adwen saa. Ɔso ɔmo prikyi sɛ wofa Nyame asɛm yi a nea aka no ɔbɛsan de aka wo ama wo. Nyɛ nimanim na ɔde ama wo. Ɛyɛ abotrɛ. Nyankopɔn nso ɔhwɛ adwen no ne akoma mu sɛ ɔde ma wo sesee a sɛn na wobɛkura nafa. Nti ɛno nso ka ho. Na yɛadwen ne yɛakoma mu nso ɛmu nte. Na yɛmfa yɛn nua ho asɛm nhyɛ yɛ mu. Yɛntwitwa yɛn nua nanti. Kristofo pɛ saa adeɛ no. Wɔdwitwa ne nua nanti. Ne nua kɔ so kora na ɛyɛ ne ya. Nti yɛyi saa nneɛma no fi yɛadwen ne yɛakoma mu a biribiara bɛyɛ yie ama yɛn. Nti amen. Yɛdɔfo mama ase nea wɔteeɛ no wɔsua firi mu ɛna yɛate sɛ ɔde bi aka ɛnɛ asɛmpa a ɛbaeɛ no so yɛda nnua baa no ase yɛdɔfo no ase bebree ɛwɔ nea ɔde abɛsom ɛnɛ asɛmpa a ɛbaeɛ Kristo nhyira no papaapa ma menkɔ ɛyɛ ɔde ne ho 89 na yɛdɔfo yi yɛnkɔ na yɛnkɔtie ɔno nso nea ɔwɔ ka. Hello, ɔde ne ho mepakyɛw. Good evening. Good evening, Eja. Ɔbɛni mepakyɛw na pom te sɛ. Nyame na adumo papa na so. Kristo Yesu adom kɔ. Ma yɛntie wo. Me so am say me ba late kakra, but kakra me beti no me de befoa de mama kan no so. Beti sɛ yenkura yenya ɔtwen honhom ama asafo Awurade. Sɛ atam ne boa ɔnto ne prɛko pɛ. Ɔde mmerɛ na ɛyɛ n'adeɛ. Na bra yɛtwɛn Awurade anim no, na ɛnu kwan sɛ me awie firi sɛ yɛ wogidie bi so a ɔsɛ yɛkita mu den. Cause sɛ wotwɛn na sɛ wonni gidie a ntumi nyɛ biribi. Ɔsɛ sɛ gidie ni hɔ bi nso Awurade ani. Nti sɛ yɛtwɛn Awurade anim no, na ɔsɛ yɛkuta yɛ gidie mu so yie. Sɛ na ɛbɛyɛ a yɛnhinhim. Because sɛ wohwɛ ɛne wiase no a sɛ na mama ɛkan. Asɔfo bebree ama mabu no aba sisi ni ɛwɔ ahwehwɛmu bi sɛ wodo ho to Awurade so ɛna a ɛso wɔkyena wodi yie. Because say most of the sermons a ɛba ne nyinaa no yɛ wobɛdi yie. Odwuma bɛkɔ so, wobɛkɔ abrokyire, wobɛyɛ sei. Yɛnka nkwagye ho asɛm o. From the beginning of the sermon no to the end no, ɛyɛ about yeyo. So seed we na nye say ma. So seed say nye say ma. So we nye say ma. But Bible no me ate ase say ade nyina mu no Nyankopɔn wo mmere ode mmere na ye na ade. Enye dakro ba ko no ye. Because o hwe ade bo ahyase a obo no step by step. Nti se ye hwe yen asetran mu a obehu se ebi a na mimi hia car but Dinti a minsan kaka na yese medamfo bi wo ka a me feel say asem su minya ka eche madamfo ne de ntu kenkan James 4:2 na o say yakon do but yenya esan say ye bisa with bad intentions and good intentions o ye yese ne be ya ebitimi di abiti ye nua bi ana de be hye obi ahroba ana de be mu obi aka say oh me de me de me ho ato ne so na mo ame enti say ye twe etwen Awurade animu a ye nkoso nkura ye gidiem na ye bisa so a yemfa akomapa emisa bibi wɔ Awurade nkyɛn ye de bisa nko ade a asafo Awurade na ɔtesoro ontonko no na obiti obiaa su frɛ brani abre nyina na wo mmere nso ya na no nkyɛ sɛ Nyankopɔn oyi n'ani ama Nyame asomdwe nka yɛ nyina. Amen. Owura no nyamfo de ne ho ase papa ɛwɔ no kwashe mene nsɛm a ɔsae ɛde ato so ade aman na kyerɛ sɛ wabeto mu nkyene paa wabeto mu nkyene
Iwra Radisha na Oma Mosa Kese na Uncle so me wadrim na na ne no Radin for no masem so ema so English erase mamenko Auntie Mary and so eho na afin she ekwa omu a Mama Mary otemenka you can unmute yourself na me So, me what time me feel so? I don't say na be a seconds. Musa fe body na o twema kotre. Eh. Na say na musa na me feel so. Na me sure. Amen. So na do me can say. Na me some very expensive. Say billions of dollars. Nobody say nko amount for cars akese abe omuku ni petwe. Enso yenya ni free because the King of Kings, the Lord of Lords, esane basa so di ni moja very expensive abe chiaka di amaye. Ade tina so ke Christopher to me struggle. And so otwa honhoma ye ni ti no ye pre na me ka bibi ye hwe Papa Abraham onye otwa nyame ahye ne bo tam yakopon ehye ne bo e star se wo so kire no ese na asefo be sa te sempo ano anwea e kansan bebre se o mo akodi nkuasum mu na nkuasum mu no meyi wo mo de meyi wo no meprim na koma fere akoma oprim nyina na nyame ne Abraham aka da kwansan na sa fere poni enwo no bete be mu Abraham on na nyame share ne bo itina ko otwen hu but odi ne yiserechi Yeah. Odi ehwe se wi asena koye mienu tu religious as yes esun wo wi ase other Christians and Muslim yehwe se Abraham boshe no amba mu no dodi kan won ene wi asa bra ye bre ene wutu kwan a aka ba ka beka se mo ye hu naked wutu kwan bo beta wo be yi can say wo be raw mpaboa just a lot of wo be yi wo ho no mas kan ni nyina ansa na watumi akobodu plane diaba inya ye sankrofo sere enya otwen honhom wahu sere twen honhom we nyina hwe ne bra ye bra nyina ye sankrofo jampese mebodi Yeah. omo na say nyamo omo ye no ama say scripture ye tat wutu kwan a how ene bre nyama bebre se hwe nyama petrol nyama boye we nyina ye sankrofo yi esuka Abraham Sarah amfo so Abraham ena sakonya sa otwen honhom no na ka ewu Isaac nko a kam gidi se ka bia se bre na ye bre sese no ka bia nya sa but Sarah enya twen honhom nyame shabra awayi wukun bon unjina hobi disa woni maya nyame na waka nasem ni nyame so o bre na ode ya na de our brain or dey na dey but o twen honhom kakra bi asare nya no na akofo ha kasida be wi ase is for bra be bre so read Genesis up to ayi tin akopako yam fi Egypt don ba ye e bro mo bre pa somebody bo sha asase so o man ka so mo nua na say siblings cousins no onko no mu di akokra ansa na ni na nyame na ta Israel fu echi anka bia kanya sempapa to atwa hom ya de bia hu hia pa de bia meka se na minnim de bia mso awrade from one champion na mi se be bia medu wudi mbedu ho enti medwen kwala adwene se mia me force se efia metim de bia problem me force se menya be ma aware na metu fife na me ho atome eso na nyame wande papa de mame wow to atwa hom ya de bia ehia ma ye gidi fo no papa hwe ye hwe han na say na nyame nim se mre bi beba obehia Samuel prophets ewo Israel for sabre no ti nyame onye mistake oni bibi oyemu o nyame anya mistake oni bibia oyemu wahu
Share Israel for na nyame na one mu na nam na one mu koba mo se mo pekin ma mo pa mo hene na nyame de hene ma mo ye hwa de so obeye enti no o twa hom ya de bi ehia pa nyame na wabeyi mu na mo se mu sun mo be nyame abeyi mo afi ho hwa wonwade mo ya so de kra nyame etia mo na osan so ne bo hyenti na osan so frɛ mo oh aso ne nyina chi no mo se mo sa pa man kasa mo king because nkro na mo atwa mu ne nyina obi a wa king eti mo pa mo de aso nyame de mo king mom no hwɛ mo king ne nyama obeye to atwa ho ya de bi a ehia wa brabo mu papa ehia se nyame wa bompa se rade ade se na me pa na onsan kan ya ema wa ba mu mbu ye nyina ye fo ha mo me ha na se bi kite mu no me ko mu no edu me na se rade da obe yi me fi me di adansi o mitumi nkama asami nchiro bia na ese panda na ewo makoma ho ba no se mbe no so nyame obehye ne die numo nya mitumi nni obi ani nkomo kwaso no obi kodi ko obebu abem ko na obeka kire ho no eti mitumi nni okrom ha mitumi nka nchiro bia na ade ne hyehye me ho na de bi radie na ja sofo anyame engosra mo so me ne mo ayewe wo ho so me se nyame waye ade nyina wie confess na me ntinya me somase no ana me pre me ho but ese na matinya me somase no de mi komu no eso pa but me nyo twema me nyame because onyame oye na do oye nimbe oye soma ne ye fe oye mani pa nyina hu timini mi se de mi komu no bibi ba beso ama nyame adan ne tumi edi ankata ma ye kan se Lazarus ye yi owuye na yesu adan for pa wo best friend wo adan for wo don no ya ni nwan ba be ni nwan me so mo nsi wo fom almost they were omo no ya nice no anka ho na koka sa ka yesu san de chi but oye do ye nyina ewie omo ba na ya san be no kan ye osisi na be Yakobon no nyambe dedi nti so ho bi wo femu na se within short time na nyango ye obi ehu Yakobon no mo nyam but wo fema na obi ahu papa so hye nyame anu mo nyam obi ehu na o hye nyame obi ehu na o de nyame ase enu ba nyame ye kese ewo na kunwum enti no kakra makanse enye otwen honhom na twa hom ya de bi ehu hia wa brabo mu papa so wa bompa ya akwanche na wonsan kan ya ma wani nje na mbe pam nyame be ya ma mpo won kan mpo se ebia me po na asem se eto me maybe me ami hu se me yare me ko hospital doctor for se me yare me na ma asem se bibi twem akoma ni nya so no saka me tira fi na me de ye adwuma but adwen ba me tiri mi ni se project ameye no se mi wumpa mi wo siblings da chomenya baby atena enti no me nje adwuma fantini fi akoma pa na odo me nyae no enene more than 15 years me da ho tiasi enti na de bi wo ha mo me ya bemu mbu me dedu sata me kom so yesu me oba no so watare ni moje twae eti me ho ye mbasabasa me so watade mu cause there ayo oba no so atemu hu se tumi bi afiu mu enti there's power in your way enti me so atare me na me de nam de bia na 15 years me na me enti se bibi ni a otwa honhom no se na abraka se fa faith in can faith with the word of God faith no asa open the word of God into it enti no se faith no with the word of God na odofo emepam no obesre na won kan po me ene me date of birth yes date of birth o date of birth me de bedu krom ha say ene na exam me bedu ho ha 15th June tena me to mani age pa na 15 na man so da ye etika ka che me nwan say say na Bible asembo ye read a obeka say ho na it take long ansana. David say yes so yasra no wo
But so read it first Samuel the bepim first Kings one. David one fan easy. Before Baba king, one fan easy. Until kakra makasa adofo. Mama yenye otwe honhom na ebrepam nyame obehye din konkon munyam. Amen. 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 Yada yamami Mary ase papa yenya otwe honhom na awrade behye no ho enemunyam. Kristo inshallah na oma no wasanzo na kese dane de nyina awrade yehyiamu a onamne so ede bi so abeto ene message a eba ene so eda mama se awrade inshallah mami Dora Mensa awrade inshallah net say awrade inshallah bebre mami nko ye mami Faustina say life na wa request abaso ye nko ne nche na yenkuti ono so nia woka ene nia edene enam mame me bacho eni diemo Kristo so ndwen kan so temenka mame Faustina oku ajemai. Hello mame Faustina. Okay, onti enka enti fast forward yanko your name yadado furu nyina ase mama virgin me da say our life and so back door